Right, I was on for me church will be a maid and wakaba at by Grace TV. So me did say trading and punya pantom. Obia ho ya busu ya subscribe ma wada roma na share ma for so enya bi hwe. Ina egu so ya yesum Ghana my team kunya so that the Lumba wachi and somewhat ade sa eto from na abusua said the nyina anim no ene de ya ena Kofi ena afei yenia yenua bema KK Fosu omakọ Akosua that Lumba ye ma me Akosua Serwaa na yɛde ho mfoni no de kan bɛsom dada kind kɛtsi from GH na deɛ tiɛ no sɛ berɛ a ɔmo kɔɔeɛ no ɛde ɔmo ka bɔ mu to nnwom adi maame ho adanseɛ KK Fosu ne Kofi Nti akyerɛ mu sɛ maame no nyɛ ɔmo ammerɛ bi ɛnyɛ maame no ammerɛ bi nka kɔm koraa ko wɔn ne adeɛ na maame no aduane ma ɔmo di maame no boa ɔmo ama ɔmo nnwom toɔ no ɛtim bɛduru mpɛmpɛn so ɔde sɛ duru sɛ dɛ maame Akosua Serwaa asan boa Lumba na abusua onim ɛhɔ no ne nuanom bu sɛ ɛnum sɛntwerɛfoɔ bu sɛ ɔmo sɛ na dade Lumba yi ɛkɔɔ so wɔ Kumasi bronya bosome ni nda toso 13 December no ye hum wo ho na adenti na ye hum wo ho de akwa na mo kare afa ho na mo susu ye no foforo ma so ana se de course wo komas na no ano na Kofi Nti kasai e na KK Fosu de nsem kakra to dwa mepese ye beto ye bo ase ho ye kwa kotie wo mo nsem a wo mo ka no e de aba ye ba ye beto ye bo ase akyerɛ nsem mu na de aka bia so ye de ato yi na ho nim tie ni kan kotie Kofi Nti ebra ye nua nsem twani buza nse ah that Lumba yi wow so that Lumba oyo papa prekope wonyum tuo mu ono ana nyame nam so bua ono yire maame Akosua Serwaa ameda Lumba kra ti ase o ka se o okotwa okobosho ba bia omo frɛ no so de bo fam ba Kofi Nti nka ono so meto bi enka mo nti sa na tie dia na otweda okoi adenti na ye o papa yi o Kumasi wa ma asem be ba da bio o de to bo abusua ye koti Kofi Nti dia no mra ye ba beto ye bo asna de aka bia ye de asom maame Akosua Serwaa esi nkyɛn a na me ni me yi kwa wo ye de wo ye two oh yeah na say abusuafo nso say ye na ade na wo ye ne yempre so a ono ye ne funu ye omo dia enti nipa bi ntumi nje sabe da frache me gina me Kofi Nti na na mafi mu a obi entumi mfi abonten emagi me mu enkwa ye yi gise abusuafo ana abusuapan na nso a wo be ye yi na gise bia enuanom no e wo ho na be kire say ne ye pese ye yi enne ye mbisa say ye papa no kan fa na ye kura no ebi kura kire say emu na ekoda ho ne ye papa na which it can be 100% say you almost can't no crap. It's me mum party, them say what to social media and be say me can say me mama catch them say mama enko, which is true. Mama they share the way near microphone. No catch them mama family who for the bibia M1. And it's me na me mu say ya mama Akosua Serwaa be Ghana. Me bom pai say ya nyankopon ton shira papa bi mu mama no so na mama ne nya tumi bi say o yi bibi papa na ya kwa ya ye ayikasi bia de ama papa na yenhwe edom eba be de eba be go enti no mesre mo say ni si ukuma so ne de do wo mo ye yi bi bat na enye obi akoma so enti na ma ye nyina na mo enhu ye wo sa na me go enti this ya no hwe nim say another oh me hwe nia maame Akosua Serwaa ana say me hwe abusuafo no because abusuafo no me de tumi ne be ma me maame no say wonye say ye ti say abusuafo no ka de she maame Akosua Serwaa nsa na say abusuafo no ka bom say ye bi foforo e de ama ye papa na why not ye nyina be support because pa ye person you cry papa no and cap that ye na see it starting from Monday to Monday yes one good week a year and a stadium crown and stadium in China that you exactly to me yet that the Lumba full stadium na think say e be mama di pa no crampo sabi bi be say agina bonti yes yeah obi busa say se woni hwan na wo narrate say omonye wonya nkomonye fana funu no obetimi introduce wo kakla but woni that Lumba of course me that the Lumba kola okay you from Kofi Nti me anyumjini that the Lumba so na me tu kwan ko baby bebre me hu baby a papa de do doma epie be hwe papa no in the class of people who show omo ba eyi enhwe nipa metuma ka say omo du wa se beta frache meka so yem papa mo ba de bia despite mo ene etitifu a me hu say o ba be support ene nipa ma but eyi aka ye hwe 1 week hwa ahemfu e be gu eyi na hwe minister hwe I mean president am etitifu what eyi na wo so mo kuma say ye hu de sa iti me hu say bibi fufuro si ne de hye papa na nuonyam a enu mo be papa sen ya ye it was all that one me sure say sama o wa me kra be wo sana metuma abuzuanti eno aye Kofi Nti ano asmode to twa o kire se ono odwen ho a onti ase ye ye that Lumba yi na ye se yi maame Akosua Serwaa si nchen san se woni se do nim no that Lumba no maame Akosua Serwaa ye nti o mo ntem
na waka sɛ woyɛ that Lumba yi wa ba maame ne nka ho te ne ha atwen ɛna ɔsan so ka bibi sɛ abusua wote ni ya ɔda ma ɔse woyɛ yi abusua na yɛ ɔmo de hyɛ no mekyerɛ na sɛ ɔka that Lumba enua ba mama brempa ma ɔfa ya poku afei immediate family no that Lumba maame nua mama agena Gemfi ɛne abusuafoɔ nkaeɛ yɛ aka no ne that Lumba ɔfa asefo em sɛ apart from mama Faustina Fosu deɛ wɔn aka nyinaa wɔn kyerɛ sɛ dabi ɛyɛ no ba so saa brɛ no mmoa nti yɛ nyinaa ɔyɛ abusua de hyɛ deɛ ne nso owura kwaeɛ no mu a obiara wɔ ne sibrɛ tete obu ase na brɛ pɛ mu a yɛ nyinaa yesu sɛ bɛboa no yɛnyɛ de hyɛ no yie na abusua ka na wo sɛ wo nte na bɛkɔ so ayɛ yie a na ɛha adwen pa sɛ ɔno kora de no yɛ mfa to ho sɛ ɔno ɔte wɔ yi daakye bi wɔ ni hɔ a ɔno da sum na so obi ntumi mfiri abɔnten mɛka sɛ mebɛyɛ Kofi Nti&KK ɛwɔ abere abusuafoɔ wobɛyi wɔn asi nkyɛn nti na ohunu sɛ ha adwen paa ɛna ɔsan busa asɛm bi abusua ɔse sɛsi abɛsi na kora bi that Lumba yɛsi na hemfa abusua wa ɔhwɛ me sɛ obi busa sɛ Ghana nwontono kɛseɛ bi ɔba Ghana arguably the greatest Ghanaian musician of all time wɔwu afim pim mmienu ne aduonu num na bi abroni bi aba pɛ sɛ wɔn baabi yɛsi that Lumba na bi a ɔde flowers ɛkɔto ne naso nhwiren kɔto ne naso ɛnam sɛ ɔbɛboa ma Ghana nwonto apagya a ahemfa na yɛbɛkyerɛ nipa kora nti even up to now yɛnti dɛ nim baabi a yɛsi that Lumba ɛna bi kora nsɛm a wɔka no huhu sɛ media man kɔhwɛ funu bi deɛ but wɔn kɔhwɛ kyerɛ sɛ ɔkɔ anɛ de net akata n'anim ama bi kora argue sɛ na ɛde na kyerɛ sɛ that Lumba na asɛ nyɛ ɔno ɛndeɛ menim mu asɛm ɛna ɔno so raise that objection sɛ na betumi kora wasɛ bi a sɛ deɛ bi na ɔka sɛ nyɛ ɔno ana ɛno so yɛ possible ɛti asɛ ɔhwɛ nsɛm wɔ nyinaa ɛna ɔmaame nso kora sɛ tu ne fo sɛ ɛma ɔnkɔyɛ ne ho agyeman ɛma ɔnkfa no nkɔfɔrefo ɛyie na ɛkɔ so no san sɛ ɛnte aseɛ nhyɛ da mae ɛwɔ busuafoɔ ntɛm ɛna ɛyie na ɛkɔ so nti ɔnto ne bo ase wɔmpere ne ho ne nyinaa ka ho bi ɛna wama na ɔsan ka bibi ka ho abusua ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ ne mpaebɔ a ɔbɔ paa ne sɛ ɛyɛ that Lumba abusuafoɔ titiri paa ne immediate family no ɔmo de tumi bɛma maame Akosua Serwaa sɛ Akosua ɛta wɔakyi sɛ waba na apɛ sɛ ɔkuna yie foforɔ a yɛnyina ɛbɛta wɔakyi aboa ma ɔyɛ ɔse ɔno deɛ ne mpaeɛ a ɔbɔ nyinaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde animuonyam hyɛ ɛbɛma that Lumba mu ne akata n'akyi yie sɛdeɛ ɛsi fata sɛ yɛsɛ obi wɔ ɛkɔ n'akyi yie no because wɔka biribi sɛ abusua sɛ that Lumba yie kɔ ɛbɛyɛ a ɛnyɛ 2 days asɛm a amanfoɔ taa ka pa hɔ wɔhwɛ no wɔdwe nkyerɛ ne sɛ ebinom sɛ that Lumba yie sɛ yɛ Lumba yie a wɔsɛ nkɛyɛ naawɔtwe na ne da biara ne mu activity na sɛ yɛyɛ sɛ yɛyɛ afahyɛ no nti Kofi Nti kora ɔkyerɛ sɛ that Lumba yie sɛ ɛbɛyɛ a wɔsɛ yɛ Monday to Monday na da biara yɛti ho anamɔ ɛyɛ biribi ɛwɔ mu nti ɔde ɔbɔ mpaeɛ paa sɛ that Lumba abusuafoɔ no ɛde tumi bɛma yɛ maame Akosua Serwaa sɛ ɔnyɛ ɛyie no foforɔ ɛna abusuafoɔ no ɔsɛ aka biribi sɛ ɛsɛ ɛyie no kɔɔ so wɔ stadium na ɛnyɛ stadium inside ankasa na ɛkɔɔ so wɔ Heroes Park stadium anim wɔ no ofiri amekom roundabout na aba abɛdwerɛ mu a Golden Gate wobɛwerɛ mu a ɔn sɛ ɛhɔ no baabi a yɛtwa ticket popular stand twa ticket no ɛhɔ na ɛyie no kɔɔ so ɔkyerɛ sɛ nyɛ hɔ a na ɛwɔ sɛ ɛyie no kora kɔ so sɛ yɛ Lumba yie deɛ a na ɛwɔ sɛ kɔ so wɔ stadium paa na nipa mpempem efiri akyi ne bɛnkyɛ woyi na atumi anya akwanya aba abɛhwɛ sɛ kyerɛ nipa kɔdwo fo so na n'akyi de atwa so ne nyinaa ka ho bi ɛna ɔno ɛyie no wankorɔ wa wohwɛ me ɛyɛ yɛ nua bɛɛma Kofi Nti asɛm waka ɔno ne yɛ adwe anaa anaasɛ wadwe nhyerɛ ne sɛ na yɛ no nko a KK Fosu nso de nsɛm bi to dwa ne nyinaa fa Lumba yie a amanfo bisa nsɛmtwerɛfo bisa sɛ adɛn na mankɔ yɛn ho wɔ hɔ KK Fosu Kofi Nti yɛn ho wɔ hɔ amahyɛ dede kura na ankɔ kɔdwantwi ankɔ afei pa Thomas kyɛ sɛ ɔmo sɛ akɔdeɛ ɔkyea kwame ɔboɔ yɛ ka ɔmo dɔɔso paa te abusua yɛ nua bɛɛma KK Fosu ɔno nso de nsɛm kakra to dwa ɛfa that Lumba yie yɛ kɔɔ so no ɛna ebi adeɛ nti a wankɔ te yɛn to yɛbɔ ase na yɛnkɔ tie KK Fosu nso ano asɛm no mmra yɛba de aka bi yɛbɛto yɛbɔ ase na yɛde asom onyame fa that Lumba kra ɛnsi yi na ɔma no bɛbi papa ntina da nkɔ ama yɛsɛ ɛhyɛ mu biom yɛntie mmra sisi a that's when I know other side so jam yeah papa that means in so enjame papa nso to be most mini Kofi Nti ne on papa 1 week asi te fe na neema perform na yɛntimi ankɔ na no nkyerɛ sɛ mama Akosua ba yɛmmɛba yɛkyia no na ɛwɔ sɛ yɛba kɔ na yɛntimi ankɔ no nyinaa no hu sɛ nyɛ boa hayɔ nti no yɛbaeɛ a ɛyɛ nkyia ne ɔdɔ na yɛ mame no hu sɛ ɔwɔ mma apiti nyɛ ɔbaa ne sɛ ɔbɛwɔ sɛ ɔka sɛ wo na wo mebɛ wiase na ɛkyɛ sɛ ɔba no na mmom wawo yɛ apiti yɛ dɔɔso yɛ dɔ no dɔɔso yɛ yɛhwɛ so ɛnam no so a ne kunu bɛgyina yɛ a ɛnam ne kunu so yɛn so yɛabɛgyina no yɛmfa ne bia so
kai dia em say mama Akosua Serwaa ti na epia ma abusua enti yenua KK Fosu enso nsem kakra ene odi atodwa no na se omo nyina so odi nti a eyenu ekoso okumase ya 13 December 2025 which afi etwa mo no bronya boso ne mu ide to so dumiensa yerade Yesu Kristo wachi wa fempemi no ene ade nunum wo mo anko no mo de o makase ne pi se de Kofi Nti adi kan na KK Fosu tebeto aso no se omo de empire no mo bo se nkanya menya adom na that Lumba busu ya form for 2 minutes mama me Akosua Serwaa se omo tanachi omo nya yi foforo san se utie KK Fosu ni Kofi Nti se omo ken na omo ka de kusi se that Lumba sabi bra obeboy ni pampem from ba bia omo pu behwe no eni dia onyae no omo adwen no so se nye na yi ne de course e wo Kumasi baba ya sports stadium yi enti wo se e wo so omo ya de bia ni monyam hye wom e de another Lumba and sakra na bibia to atwa ti wo se nyame adom edru wo sa na akonya bemu a omo na betechre am bibia yoboko obusua wa wo hwe me wo so adwen hwe ne say should there be another funeral for that Lumba and I say bia the course 13 December 2025 yeah me na to park abusua pani na Kofi Fosu name ye no eno aye emfa mpem ho a wadwen hwe ne say leave a comment section ho ba be me ba na afi ma ba che wadwen ho na yi na atie ho ase adi nkomo ye asem na ba ene yi na ye che adwen ne fa ho enya bufu ye ntokwa but then obia or right to the opinion yeah BBNs ni kwan membe de obia nim say every bra asem we sha say this rupa na ye ye nye billboards me no 13 December 14th March na busua Mr. Remy company for Madaroma mo amota hwe by Grace TV bia obia nim stand say me de na mesusu say abre no na busua pani ga so ye no na emwa ebe ya nkonto ne boase na fani nyina nkamom na onsiesi how be o ho ansa na ye na baso ye kan bia ama brekra court initially Accra High Court the tabo beto ayi ne so no me wa ponte be ka se mani age ho pa sanse eno beboa zanse court the ruling initial ruling ban be ka se busia panyin ne abusia fo ni nhia na omu na nko benkom hwe bra ye yi ne beboa internet se ni na e boils down to asunju aye hwe se nkabom beba abusia ne ntem ansa na ye that Lumba yi ena yanka bi anhwemu a court ruling ni wie o sign a recall yes ne ban officer o ka say vary judgment no now the clause back what she said 2 million Ghana cedis 20 billion sikadada aye immediate family nko tia me busia penny sanse busia penny so aboka anye sa de busia penny by 2 p.m. next abrekwa na less than 2 hours so be 1 hour 30 minutes omko tia say sika no na menim ayasemo do bia busia o ka na amana ko ha twenya so bende aye obi fi asem like just that Lumba a star or a public figure anti in your right here try adwen and asem we aban say the be ameka no the tendency say benyan sunsun so or minus very high so tina abibi in church adwen be nti esre say nyame namram na o ma bibi anya asunji o ma bibi anya boko na de sefata se koso bia enkoso sansa chosem kura kase se obi wona yensie ni ya Mr. Opombampo ho won faso e de che no and Kofi Nti&KK asem bi o say ene kwa we busa say fa na esi Lumba yenim enokre abusua wa hwe me sesi am busa say fa na esi that Lumba mu wa hemfa enye se bia ye hwe na mu si ekutu anara bia no de so bia ni sa atwe no be mu bi busa say that Lumba mu wo hen obi wo pe that Lumba nyom pa ti wo de nhwere kura ekotone na so obese okọ na okoyi apaye that Lumba na so se de ya akamfa mamre mu se okọ obi adon na so na de ensa ko bompa ya ogidi se obeka se odoma akoma na otie ompa ba ya akoma so ade ama no ye nim bebia wo and se we na na se yese nya hwe ye nya di ho a na ha adwin kakra because e busu ye hwe dwumade mi ni se that Lumba ye busu ya ne ye papa ye wo fa ye nana ye nua bi that Lumba ye nya media na yese bebia esi no mpo ye ni mu a ye be ye di ye budu do say e de hye bi to Mr. kanya mane mpare na yese akopanya kra be ka se ye ni akire ko bebia esi no so wantimi anko bi mpo bi nti wantimi anko am le bia obeben wo bia obekọ so obekọ na so na okogunsa obekọ na so Mr. ayasem kakeke na wakohwe bebia esi o de hye no ti se we nyina na se yesi nye din a na ha adwen pa busia ye din na bepem ha nyame nom ye nyina ntiase ne nkabomu ne moa ema yentimi entumpon de betofom bi ye besan ba ne de amesom na mo busia ye kọ no meguso ebisa se de a Kofi Nti&KK Fosu ka se converse se abusuafo immediate family no de tumi abema mama Akosua Serwaa no mata na chi
na nka yi foforɔ aba so no wo a wohwɛ me wo so wadwe nkyerɛ ne sɛ that Lumba yi foforɔ mmra so anaa deɛ ɛkɔɔ so wɔ Kumasi a na to park yɛ no mekyerɛ me amana na abusuapani Kofi Nti yɛ no ɛno ayɛ yɛmfa mpem hɔ a wadwe nkyerɛ ne sɛ fa bra comment section hɔ meda ase paa sɛ wogye brɛ na wohwɛ me anasɛ wotie me nyame nka yi na yɛ ho na wotie anamɔ nsi deɛ yɛ wɔne yɛmfiri mu suo ne yɛsɛm na ɔmade no anim ayɛ na ɛnsi yɛ ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo de mekae sɛ Better Grace Financial Services sɛ time akyi Ghanafoɔ a mowɔ America ne Ghanafoɔ a mowɔ Canada ɛfa ne insurance ho nsɛnsɛm sɛ wopɛ baabi akora sika no kyena bi kɔ ahohia mu a ho ankyerɛw deɛ a yɛbaakɔ pɛ ɛno a ne Better Grace Financial Services nti mesɛ wototo mmirika na ne mmea me maame Nana Toase Hene kɔtɔkɔ hene Brempɔn ɛyere Nana yim arɛ ne ho kanyi mama dan na kosi ya yɛkɔfare bae ɛde ma Better Grace ɛtwe nkɔmmɔ number no na ɛtwa gu ɛwɔ screen so nti fa no frɛ na biribi ankɔ yi ɛmfa ɛma wo abusua sanso na mekamfo Obi Trading Enterprise ɛde ama Obi Trading Enterprise wɔ Kumasi South Street Tresu Junction ne nyinaa ne sɛ open tade papa ɛmpaba papa ne perfume papa deɛ a Ashanti memu a Kumasi memu a Ghana man ne wiase na yɛba akɔpɛ ɛno ne Obi Trading Enterprise wɔ Kumasi South Street Tresu Junction me sɛ ɔmo perfume ne gu ho na namba ntɛm a wobɛtumi afrɔ from Sofo Line ɛbo akwa sɛ wate perfume gu ho nti me sɛ dodo mmirika ne fa wo namba ne from mabawa na yɛ adwuma wɔ hɔ no ɔmo ne nti ɛde ahobrɛase ɛbɛgye wo first na biribi akɔ yɛ di ama meda ase sɛ wogye berɛ tie me de ne kwamna wusu makra